Kofina no pay. Mame, answer me be the money. Miss Sewara, Fanasia in Nicadiama, Confoot to Jagu. Now, Daruma, and never become something common. That's a breath. What Daruma, I said that. Kofi, Munkwami to meet Yamani. I just have Miss Sumami Efrebus, a penny, eh? To make a Frebus, a penny, no about penny, ma'am. Shall no more, monsieur. Nana me tio. Manu to Kofi Ashanti my say. I had a boko ono free kwana. Yo. Kwa Ashanti. Usampa. Yo na chame ho. Mese mo mana to agusa panyin ene kontinhene. Ena mampenfo mo hyemu ha se. Didi kan no. Meda madam 40 minute fair di a kire amampenfo nyina. Pa. Eye kwasoma me kowo na na susu bibi memu no. Pa. Sabio sanka menya no a. Kamenya mitimpo ni dimu amepie wonyansa krom ha. Nti meda na dia kire mo. Ni dinde comfort to jagu. Comfort. We dia wasuma akwaba. Ye de wasenso. Agya kwabo. Man comfort akwaba. Comfort akwaba. Ana akwabo. Yeah. Ochame. Nana. Manu to Kofi Ashanti my say. Ampa. Mejina nyansa kromaya nem. Ampa. Me mana kwaba. Ampa. Afen so man da nase. Ampa. Se sompa onya akukodro. Ampa. Kosu biribi mamu. Ampa. Kosu ma o maye. Ampa. Se na o twiri apot na bedru fia na se ya na se a. Na eni aseda na eboni afo tiafo. Ampa. To aba de aseda kese ma no. Kofi ya do ase. O man do ase. E do ase ensada. Kwa Ashanti. Abusia pani se. Ojina man yanam. Emu mo frane pani na ojina wanem. Aba wakwaba. Yo. Meda se. Nana chame. Kofi Ashanti waba. Wabona mane kama seni amamretre. Pa. Ese ye di hade enso ebono. Pa. Ti fa hade ebono. Na Manu hu se yakura. Yo nana wanu hiam. Kwa Ashanti. Ukoye. Kaboni bi ensi ha. Na momu ofa na aka nkyiregu. Nti waba asemba akonso a abeto do no. Esisi e mo wasote. No hu ne esifie. Ene se wo ba ye. Wudu amane aboyen. Na de atwatu okura ne se. Empanimfo abaka yitira bo ho. Anka ye yodi adefo. We de yitira ye ene se wodi aba no. Nti ha de boni bi ne ha. Ye wo ha no wabeto. Ti usampa. Na chame ho. Didi kan no mema yama yenyina ye ho hyeden. Ampa. Na sena amamre ne tino mabai de. Dwuma bi aka kire bia no me so me ma ho de beboa no ya ye no se ne ye ye no pepepe. Ani ham. Benfo ago. Amen. Ago. Amen. Mama ahayedi. Chame. Mitie okronti. Bantu abusia pani se enhyiamu ayehie. Enye ahogono. Ye ni abre akasa. Pa. Sabre. Enipa on diaba a pese o mutra konwa so yeye no onfa di nu ntugwa na ye hwe ne ese efata no no ye fa ntia entra konwa so Je sempa Senpai. mama hayedi Nana hema ne panyimfo. O man yakru mfre ye. yeba O man yakru mfre ye. yeba Ana chiame. mitie Ena hyiemu ayehyiemu no. Enya mo fra hyiemu. babida Ye ni abre papa. ampa Na asa na meka bibi ha no. Me sra na hema. Ne mpanyimfo se. Oma abrafo no. Ene ma wa no. Entwom ho kakra. Na akiri wo ma saba. Ene se. Okina bi na obi akodina ba bi ka no. Ye oti ya meka mi enti osma ante. Ne oso oti ni yeso meka mi enti a. Onso ehura se akire.
Tina Nam Sawara, I'm going kakra. Na abrafo ne ma wa no. Omo nhwom ho kakra na akire wo masaba. Ai ma sempa. Akwanda ho. Ose kwanda ho. Yeah. Abusia, se dia atu tiri nam ko a di mu anonko. Yeah. Country. Abusu amitio. Edira men saka no. Ni odi kan. Ofori kuma. Otosu mienu. Yenu ni adamprane. De otosu miensa. Oba apanyini ba. Kofi sampani. Ni otwa to no. One nana hema aba. Kofi Ashanti. Edira men saka no. Mosampo. Senpai. O tiame. Mitio. Bisa of fire mama say. Adenti eno de no wo fase ofoli kuma din baaye. Jase. Obisa sem. Ofoya. Wosempa. Jase. Me hu say e time. Me bisa wo say e yo ofoli kuma ne papa eni mpon. Eni ohini e wanya ne ba bi koi. No no so oni ohini na bakan. Oyo de se kronkron na denti na obisa wo sa. Achiame. Naima. Kacha of fire say. Me say ontie ne ameka ne ye. Ne wo fa ase ofori kuma akonwa no. Wonu munya ne nne. Ochina so ka ho. Wosempa. Samo pesa mo chi adidie na. Kacha oba he asa me say okonwa obedi akonwa no. Obedi of fire tie. Yani penifo. Oh, ya hanu. Yani adisi kron. Yani kase pro ne pro. He tie me pesa me kachiro na onya ho tie ase say. Edi free na ekono ememe ni ade de kura ye twam Susu kasa na wonum teso gume ho me ma fa ho baya why o yura free me ka tell say agina ho ma kiraji on say duru ho penifo Yeah. Mr. Mo ofisa mpane eye me ameba odi ade a eye yie a kire say one nana tnai efie bebrebe che yie enti onnim amamre ewo ho na onnim konwa ne so ho amamre wantu kwan da kromo ya so tena ha che enti onnim kromo ha amamre nyina enti meba no odi ade a eye Yeah. Yasempa. Na Kofi Ashanti. Nsoso e. Achiame. Metu mebusuafo se. Ebre bae se ye hwehwe obi amu akoyi nana ama na ba fie no hwan ene yenya no Kofi Ashanti emre tu de ye pa obi akosesa nana efi nkwaso mu no Kofi Ashanti ene yeyi ni ma no kosesa no nti sa na du de da ese Kofi Ashanti di oba hema ne awuka bia betawochi from mercy from ne ye hwe se Kofi Ashanti no ne ye se ye de ye ma no me ye fa ye ba no sa Yesempa. Mpanyefo go. Amen. Achiame kacha mo se minni asem bia ka bi Yo ba hima kan. Ago. Nana etio. Na mpanyefo de akase bebu ese. Opanyini ntra fie ma aseduamfo. Davida Na mpanyefo na asaka bi o se ye pa ye behunu nti ene ye chichire bua ne wiase e wo mu so enokro hoyi ni ka ye den enso e ma ahoto. Na se ya kekire boa no a na mradu se esa boa no mu a bo mu ade ene ekokwa akoyi afiri mu aba na ye boa na kekire mu ade no hwan ene Kofi Ashanti mo na mo ka Kofi Ashanti na ade die no fata no oso obetane nana na ofa anamu Ochame Na konfo. anto busapani ne mpanimfo mo hyema sebe ya asundwie baba busuanu ene oman ni nyina mu ntino ochira sabuso bi adom na de pa bi chie ya mpanimfo bi emra abusundam na memfre na saman ono akasa nchi nipa ese odi akunya no na asundwie emra ochame wo ho Busiami jeo.
ɛne mɛsrɛ nana hema na wama me kwan ma yi mpanimfoɔ bi aka me ho ne akɔ abosomfie hɔ ampa ɔkyea me sɛ ne sɛ kwan da hɔ yɛ nana meda ase sɛ kwan da hɔ deɛ a ɛne na wogya ase wo ne ɔkyea me ɔbɔ apanyini monka me ho meɛnkɔ kɔmfo panyini hɔ yɛnkɔtie no asɛm no no kwamra yɛso yɛ wɔatwɛn mu twɛn mama ka no monhwɛ akyirɛ ma yɛ sɛ aba saa deɛ a yɛne mɛsrɛ ɔbɔ apanyini kwan sɛ yɛbɛmu mu so ma pagya mu ɔnsɔre me yɛnsɔre bi ana sɔre yo Nia esi wo ya hemfie ho ɛda asɛm akasa kasa pa ɛfa no ne ɛsɛsɛ odi na fa asɛmte na konwa asa konwa de kofi sampene ne fata no ono no ne nua ye onya ne ba bi ko yetina wa esu amamre ne amane to no ne se fata no so obi wo ho ɛsɛ odi ade a na ye kofi Ashanti esan sɛ ono no odi otu ne ho si ho ekoyi ne wofa efi nkwaso mu nti so obi wo ho ɛsɛ odi ade a na yo no na waka asɛm no kofi Ashanti na de enwanwa kra ne sɛ yesi ekina okonfo pani e ba ba nyankomade aba be frɛ na na fa asɛmte ne saman ama na ba be yi ne sɛ so odi akonwa no wogidi hwɛ ama wetume twa ntro edem na kama wakohwɛ bio ama ne sɛ nka medi wachi o na so mba pani e yɛ nkwale ebi on beka sɛ yɛ nkwale ntira me do muji agone jam nti kude ko ama pra bisi kofie ama brem omundi agone emu bisi kofie neba kona me hwe wati ko kofie meba Comfort. Come on. Nananum. Mubeje moy. Monam dem nam. Ibe musuo asai ohana bebesem parinya dumu. Amunche mutumi. Sabe tutu jagu ni atro jibi bi afro munche. Asara maka ama manate. Nananum medam wasi. Medam wasi. Nananum medam wasi. Medam wasi. Nananum medam wasi. Medam wasi. Nananum medam wasi. Mesdames, voici. Mesdames, voici. Non, mesdames, voici. Mesdames, voici. Non, mesdames, voici. Hey, guy! Emra me won Bransumo.
Wine and a bed Jimmy. I was hoping one of me beside Nana, Kofi Ashanti. Kofi Ashanti. I didn't know one person or no Eddie Madi. Uma Kofi Ashanti and the Madi. Ono na enter a one so. Monshare or confu to Jebu ye. And I'm so and Yansako mine at the fun in Tamapa, a friend. Macram. Oh, any bibo, Muprenwe. Oh, any bibo, Muprenwe. Kofi Ashanti, Berry Market, Echi, Otina, Ingwemo. Yeah, me too. Assemble one. Oh, assembly anyhow. I crave it again. Tano. Konfo penny a wukumuhan. Ono was the one I'm a day. Ada why? Hey! Konfo na be papa. Mrs. Mr. Penny yim. Me who konfo bia wa benesa da. Hey! She na wo ye. Otumi afre ne samaya manaba. Ma wa bekasa. Achre nipa. E wo se udinade. Empo anya nimpo titiru na me ba yo. Edi asem bi mo ba Penny. Amamre kwan so no. Ansa na yedu besi akonwa so no. Nana e wo se unya konwa yere. Ba Penny wa kam yo. Ana se onso wo de wani abo akam wo baby hu a. Oh, Debbie, ani de me fa mani ntu fam kura hwehwe sa de no. Ma twene kura jame enko so kura. Se onfa wani mo bia kamudia. Na kunti hen ba. Kunti hen ba. Abai wa fefefe bi no. Fefefe bi no. Akwala no wo buade papa. Na ne wo so jo. Oba Penny. Ayenya bia me bisa o. Onyi ne sabofra no, obi de ne nsa akoto no so. Ana so bia kwaka no ho asem bi. Nana. Wo de mienko hu na wofo. Si ekọ. Na so bi de ne nsa to no so a. Ana so bi fa ne nsa to no so a. Na enimonimu ya na ya hudi ayebeka. Wo de
Mpanifo ne bu baby say obreku na mo we ye di ne hyew ye bekọ wie ya ani nana so aka sadia ani na me so me bohwi akofie na makototo me no mabi na me wi a amamba na fo yakwa kohu ebusa yo me da wase so adwen me ho adwen pasa me so matwen me bobo me ne mabia no atwen mate ye de yo ne na oba bani yo which is a young no supra. Say ni how na. What's not a common yarn. Why? Amane worry. It's Bukua, who ya memu hebi. Amane be worry Kofi Ashanti. We dey say ni trim kwan. Ti so hini ani anto bia so sa amane. Enyo hini ni hihye yo, e yo ba pani, ene ko hu amane awofo se na mamre kire na. Na mo so di to amane ni. No so je pani e se be worry. Na kawan pe wona ke be so enyonyam de say say kawan. Ke be me de. Me say ochina ene ya worry no na na de chie no. E de na na sie konwa so. Nti obetra na nifa so. Ene e se fata. E de me man kam me a. Kafra. Se woni na oba pani ni man konwa shi. We de me true ka ko be ma ta